amna me ka kire wo kunu no ebetimi adini nya be hye ne tirim e bi kura wo kunu onka nkire wo na wo ho asɛm bi na hye ne tirim nipa bi bredi nipa nya wo na no asɛm kitoa bi a oyeye de tu bi so omfa ho onim sunsanso ebeba akira ma nipa kro awuya ensem pi ene won komodi e wona menim so amanfo won sem na nyame no ane hene ya na so de yebete nsem ne de akowura wo kina na woda ne yedi agozi ade na woda ase me se so de me na me bedi ma woda okay me se me da pa se won dodo de ne ba meje na ma tworo nti wo kina na meto notebook abeto ha some way ti o notebook no ba yoka o bata ma na yoka so register no aha wo kina na me ase anemi anti awoyibo mu wo mo manfo mu dia manyina no ye be yo mu dia firi nkwan wo manim da chi e committee abefo mo ga ho wati agozi adi enko na fasia hunu bra I was for ya chia mu nyina enanso nyame ya dum osade ya babie mu na de ma ne ye de eye nika sam ne anigisam ne se adomdom ye na ochina March bosom de toso aduonu baako eyemia nkasa mpapa Tofiakwa na woda enti wachina de enya gorokora mpayi a edwa e ofidiem ha woka ho me so meka ho na esom enti ya yenhia ntam na agoro no ayede eyesua hunu so ena abusua yadui na ena sua hunu ya yade ba no ena ye nkwa ne nwoma na emomo no ye bakọ na brabom afutu sam a adam kwaje bebre mi onu nyina ebetie nsempade afri mu na ye de aboyen bra aya bo fra miensa bo fra no na ya hodo miensa na ba ko ye de abre pa ena na wo soro de tosu mienu no nso na agege kakra embrin wie ena kwa de aka na se gregrew ana de tosu miensa no so ye bunu eno so mre na eneje sam ne asemwa wane se de de kan no a na eya breye no me kire bo fre no na ntworoye bi gu ho na ntworoye no na gu ho no na yese maso awade na ne nige sam se obi atwam na so hu bo fre no a ana bo fre na kono ene sane esiti enti no na ni papi no a prese ombeti bi wo soro no madie isanse enemre mu kura no yede toto ye nipadua mu ana sempo nipa ho a yenim se so ba si so na se wo sha se se wo nyini from ekwa koduru se wo so awade no a emema pi no ana bana kwam eye sa na adwuma penso tie enti bofra no ane atwere ho ma so awade no a na aso se ko na wo ho no die wode kan a wo ye se wo bete bofra ni bia die no die wo ye nie wo pe boba an wo tobro bofra no wo soro ho a sanke betimi atiaba na wadie wo ye ne ntimenti eme ho hyase se e papai afa wo ja boba na to ho kope aba eye se wo de aba bete bo friend e free soro ti wote amanya menchade e ba beto fom ye ho papai ara ko sam se e bra bo friend to fom no a ofa ye no oye se wokwa akodie na edo ne anigi a onyade ma abofra no wo soro no na asesa ne nyina ne yese na kono no ateko fom sua hunu eho nya kono biem sua hunu enti odiwie ye no wan hunu som abofra no som bodema no se wo kine bi mpo obesa akopɛ ne kira kwan ena sa na brabo ne tie
ɛna ma pii no a ne mɛma no a yɛnam wɔ no sɛ bɛrima bi kɔkɔhyia wɔ baa bi a ani kasɛm yɛ ɔbɛka de akyerɛ no na dɛfɛdɛfɛ sɛm ɛna sɛnea ɔbɛsi bi ahu ɔbaa no de afa no ayɛ na ne ho pere no sɛ wɔne ne bɛtu anamɔ anaasɛ mpo ɔmbɛhyia mu wɔ nam na sɛ kɔba sɛ ɔnya deɛ wɔpɛ no wie a na saa dɔ ne anigyesɛm no a ɔde kɔɔeɛ no na ne nyinaa firi hɔ nnipa pii no asa na wɔn mo teɛ ebiem sɛ wɔbi pɛ adwuma a ɔtumi kyini ɛwɔ akɔneasa nyinaa so ɔbɛnya saa adwuma no ɔbɛkɔ adunsifoɔ akɔmfoɔ hɔ kyɛ sɛ mpaebɔ ahodoɔ ne akɔm kyerɛ wɔ sɛ wɔyɛ sɛ wɔde nya saa adwuma no ayɛ no wɔyɛ nanso sɛ berɛ no so na sɛ wɔnya adwuma no wie a ne mu ahokeka no na ate kɔ fam maso awareɛ wɔkyena de part 2 bɛba ɛyɛ sua ho no na yɛmfa seda ɛma extra comfort limited comfort to abusua comfort deɛ yɛ last stop o yɛ mattress a yɛda so ano no yɛ last stop yɛde baabi akɔ biem extra comfort limited say open mattress papa deɛ ɔbɛda ma ho atɔw ho adwodwoɔ wasom adwowo a ɛyɛ extra comfort limited wɔn mattress nko na ohia adwama so baabia ebusu sɛ kyaw ɔkɔ a wɔn nsa bɛkɛ bɛ num hyɛ no nso yi sɛ wɔpɛ dodoɔ mu no watu a yɛwɔ atwoma francho yɛ bɛnfo ase ɛhɔnom deɛ ndo so puo mu ɛwɔ hɔ yɛ wobɛnya bi atu fa yɛ homa no ani nkɔmmɔ yɛ boɔ ne da fam 0242 810705 0242 810705 and 0203 868664 0203 868664 ya Bolivia Enterprises sunie ɛyɛ future life smart food ye aduane papa nie aduane a wodi na ɛsɛ wo yarewa ɛmo ahoɔden na samo apɔmuden wompɛre na apɛdeɛ ɛyɛ future life smart food wonya bi ntɔ baabi ɛsɛ so full alignment yɛne mo ate home di hwani mu hyɛne nso sɛ nuane ne yɛ ahodoɔ enum yɛwɔ future life oat future life zero mortabella smart fiber ana afre so krampo ne yɛwɔ future life protein ne nyina da ɛwɔ adwama so enti wokɔ na wo kyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu a wo mu ahwɛ nuane num yi na wayi deɛ bɛboa wo ɛde ama wo na wo pɛ sɛ wankasa wonyinia wabra yɛ hu sɛ waba abrewa anasa akokora ɛyɛ future life nuane na wo sɛ wodie wase 23 vitamins and minerals 19 amino acid omega 3 selenium high energy protein dietary fiber shemma say twum 0246 010 150 0246 010 150 and na woni bibi nyame yadma wo kyena yɛde ane na ɛbɛyɛ na yɛde ama papa woda no ayɛ kama no ɛyɛ pomo he ɛsɔfa mu a na ɛpai pomo deɛ ɛnya asɛm ketewa abusua menka na ada wo wɔn mo de pomo di dwuma ɛwɔ restaurant ahodoɔ afiefie mu suku ahodoɔ mu no abusua dan ne dan nyina nkɔda na pomo de no aya na tia popa ɛyɛ pomo tomato mix ɛno na ohia efie bia mu hia bi sɛ wobɛnya pomo ne boa no so da fam wokɔ na wokɔkɔtɔ a ɛsɛ tu sɛ stew na wode ya wotim sɛ stew na tu ayɛ kama ahoɔden wom wobɛdi no masan so adi biem ɛne nkwa apiapia kora deɛ ɛnya asɛm ketewa koraa Silent Night Guest House and Event Center deɛ nti a wɔafote wɔn so no masɔre nyina ne sɛ wɔn nuane no ɛyɛ pomo enumode yɛ na Silent Night deɛ abusua sɛ wopɛ mutuo sɛ wopɛ jollof bi plain rice na wopɛ fried rice na wopɛ deɛ akyekye anaasɛ mpo deɛ wopɛ no local one a yɛbɛyɛ bi kama ɛde ama wo na nya no nko a wo sɛ wɔtɔ pono wedding engagement outdoor na ahodoɔ bi a wɔyɛ no wɔkyena yɛ birthday ni sɛ hɔ a ne yɛkɔ ne nyinaa yɛ Silent Night Guest House and Event Center wɔkɔ a wɔn bɛtwa wo pictures kama ama ho atɔ paa afei nso so pɛ baabi ada na wadwodwo ho a Silent Night Guest House and Event Center
Ewusua boya punum ye beje so. Ye YPT na nchen na se kwan no so no mo a. Watra police station no at the next junction. E ho no mo ne ye wo. 0596 103 338 0596 103 338 and of 0540 942 916 0540 942 916 Abusua adwumakuo bi a wasantemantamu akropon kumase won magedin wo madwuma so so ani pa won mo sales and marketing officers and won ma ye adwuma obi ana no de betimi apesika de aba adwumakuo nim safo no bi ne yepe yase won kitakra no na ne HND in marketing afei ensemtwera adwuma no wonim na ne hwo kakra oye obi a wonim kasa opa adwumaden wani ha adwuma bebre afei social media yi so wonim mu ya bibia ni abetimi abo adwuma no ho dawuro e wa abefo kwan so safo no ne yehwehwem na abusua de hia na se odi wo CV no anase mpo de wo sope ye beje so enkomo bia ye wo bia no ya na obedi ne kama 0249 942 842 0249 942 842 adwumakuo no beje so enkomo bia ya wo hia so mo no wudi no wo mo no obedi ne kama ama bibia tumi akoyie tof Agosia ensuo na ato abubu ensuo de nkato china maami anka mepe yesere nyame se wo china so ma ne nto se wo hu oh to Agosia me na me maami adwuma na ye mre okay ensa ensuo no to se ya wada no ade ho ba mate so hu birthday so sa na wada sa de aya na ye kama muza Rade woni kwamo bo Agosia ene baby a odi ye fa ye wosua hu no me interest wo ho oh wow asam no wanhwe a weka se o kan ni sa keke but enipa na nigi a ohunu wo bofre no ho no sure o try ya se obeti okay ti effort bi e won bia no oputi ye se de be ya bofre no be ba fom sure bofre no be du wie no enya na kono biem e ho apapai sana emema bebrete okay se be matu na ni si oba bi so wo pe no a yakeka onya wo duty ka fom wie a afede na obrofo so ya rehu seb na sa de we mapi no akom ya ena mema pi no anso akom ya sure sanse ye wo be ma bi wonom so a wo ba bi di na chie a no onim so de na be wakosi ba bi ya ewi a kire no a wonya de no wo pe wo be ma no hu wie no wonya ne sika bi ni ade no eno ano no okay ya rehu seb akosia na ye won komodi o ye nua ba ya obetra hoyi no ya me invite ni se omra niema bi a akoso na brabom oh tina na akosia me ka se wo sha ase se obobra obi anu asem bi a oka fa wo ho kire obi etimi di unya na nipa de waka wie kɔ ofiri se waka ne tra wafa ne ho di sure but wo ka asem no eto so no nsunsuan so de bre wo akire no e de asem kase nam before say me koyi nua ba ne so no me hwɛ se bia metima fa be 2 course bia okay obi de na no aka asem bia to so ade no ofa ne se waka no ara keke but ade no edi unya every say wo obi a nipa aka asem fa no ho efa wo ho kire no no fere wo nso ntimi mfa ho jiso o twene ho nso ka first wo fa ho aho no wawura ho 0551931931 0548931931 0548931931 ansana menu aba trase ansana na menu nua ba na be hye nkomo ase no obi wo biribi a oka de to wabra boso a adi unya na ade no oka ne tra bada nei
wodwene ho a how adwen ewa brabom. Hello. Hello. Bye ma. Good evening. Good evening, ma. Me nati say. Nyame adom na say. Arade adom. Ya che friend me ka che flat. Okay. O ka sa friend. Atia se abrema. Okay, ma me nti o me nuaba. Ah, sana. Me say. No me ma. Oh. Hello. Me akrampa me ho asem kromo anzu ato. Network na ayese basa. Hello. Hello. Me kan yo. Ai. Ore koso afra bia na ato mama. Hello. Hello. Senior ti say. Ono mi odo na won so communication. Radio Adom. Na Menim so na wabai na. Na enua ba bi wo ha ye ne obedi nkomo. Na na asema me de atodwa. A ye bedi nkomo ye onipa wabrabom. Asem bi obi kafa wo ho kire obi a adi unya besi ne. Wo sa sua hunu ni wi. Obi pa na onyankopon shawo do ma he ne. Yeso le de boachi nti ya na meso me so ame. Nti ya na me ton kan ma dikti pa. Okay. Na no kwase ni me ya wi na me ni ni na me duma. Edurumle bi ma me na e akonya to the first of opinion ana me be ye di opinion. So ni di me pese me ko ni be tru bi no. Me ni na timya wo masia bo me ho pa na me say adansi dia ni pe di pa me ho a ono ni ye yama ene asemo kato me sino ni mi nya di o ma position na me wo me Shreo say di dire no nti eje ni ya na so mi so na ko pon ana ye je adwuma na ma nti enam so na ko pon eye Jesus Christ himself no one fan of Hunkulo Sotino, who says, Sana Messudiana, no Soveno, it me jama already. And she started with your papa, a agenda partner with your two on the mayor's softball. Medasi, Yamin Shramon to say, said I saw for Mutia Sompa no me cry Jimmy Sem. The custom. Min Shramowati. I mean, sure, Mati, Medasi P. And somewhere, yeah, boss on. Obi nka sembi anto woso ema nipa ade no sesa ne tie ana ade no kra ohuya ba se de osi kan no enam se de odi bi kan hunti no ama wabenya hawo adi nsunsanso obi abrew obi kra wo ho a enka nipa wo ye wo dofo pa no na wabe otamfo se wo hia sa de we bi da ka sama me ne wo kan ka obeti ase ebi na ato yenu aba no. Hello. Hello, Tofi. Mami. Mamo today. Arade adumo. Bibin timi mo mi. Okay, mami ntio. Emi de be to me. Na iku mami bi ane ene neti. Onu me ni mana ne mama no. Mo awale de wale munya bi ga. De sin na ne mana wale na so awodi wo mo. Okay, Mate, medasi pi. Oh, okay. Now come on, you say me this year me atwaso. Oh, kafra. Mo fanche na nsunde enya je no ho saade a. Na te sa asem aba. Hello. Hello. Yes, sir. Pastor, good evening. Good evening, senior. Pastor, me de Richard me kasa fi kono. Okay, Rich, mami ntio we. Pastor, asema o kan on. Dia ti me kwa popen. Adze abayo dia na na mo. O kabi pia me sa azen nse mi ba mo kase e kabi ki ma bra bo sun ti an ne e ko so sa no one treat ni ya na me fan se e na tam ni yi say am fan say he say edu nya ho e ja ya yi. Okay, Mate, actually, you been nkomo. I could see how the emfako be a beam. But me for Sakonya way so. And me baba kon awoda ne. Na ne mame de Regina. Na me bai edian ne papa ene ne mame
dabi enye we answer monto mo boase pacho we me bra wife na na beto so saa no nya abotre nini nana agye sikapa nana agye sikapa o maame Regina one o papa say Mary show happy birthday nana agye sikapa nana agye Nyankopon hyira wo papa na onye okese emfa emame na me bra baako ene eye ne yire awoda aha ne din ede Chunwa Faustina aha na me senior brother ne wife no Chama Willie Amantin aha wife no I will say yes. Be bra na nkasa no ho fe nti enya me won se na yire ho fe. Ojinam. Aha. Nti Mami Willie Nyankopon nhyiraw na onye onipa kese na edo a wo agosi ha toda na obi ba wade a. Abosia no momfo obi a ho. Ni kunu nko na oware no. Aha. Na da asem beba no. Ona abe umba biara. No na obete. Na so obi ti say obey oda so yi. Se me breba na adwum kwa so obi jaji se tugu no so hwe no. Je se ye nyina to hye so bo no. Hwe. Wasa so awo makama bi ama enya asem ketwa anti my dear Nyankopon hyira na onye okese wate. Ukunu tofe. Mesi nyame nya okese na sede odɔ abusua no ne sede odɔ mu nipa no koswa yesa Nyankopon hyira. Okay, me ko enua ba ne waba isu na akosua akɔhye nkomo na ase. Badi kan ene mesi tie story na wobɛte ase. Se wiase eba utrim se ka asem bi tu obi so na asam no nye nokore. Se wanwini nsunsuan so ade bebre nipa kora. Nipa no oye honkre bekan nene mamienu ne ka bom etoda nso a enipa atwa ye ho ahia nsɛm afiri wo ma no ba bra ye wo situation bi mu no etimi de ye kopie baabi a uni idea nka onye saade no nya asɛm bia ne bie ya no ayeka ene bomodi na tie story a ye no obedi honkomo ni ye bewie no se wo obi a o flame asem to nipa so a wo ya hwe ohima me mo akwaba ya eja aha ya kasadin ye ma me wai pacho yo so ho ye Nyankopon adome ho ye pa dedika no Nyankopon mo awate amen last week de na nye enso mo futu enti ene de eye aje say last week na untini ye kura mintini ye kura eba se anka menhye me ho akomfo na ka menwu edrusa pa last week tofe obi asema wo ka kire me 23 years na me made mfie 23 ena me wo 40 years asem no na edi me dem ama enho abusuafo no pressure me se me nwale nti enho yaw ena me ka sentime da konwam sa me kwa na me wodem na me hwe ceiling fan na me se me hye me ho akomfo na nka me ka kire me ma me se me wu na anka me pe ena tofi me wura dem ti me wura dem me da akonwam sa na me hwe ceiling fan no ti de ba ma adwuma ne se ada na wo mfa ho na me so ya me wo skipping ewo ho no ena me se ada na me mfa ahoma na me fan so me mene tofi na minimo na sema me kan ye 23 na me won fie 23 o ehun sunsanso no na abesi ena me wo 40 years obi asem a wotwa to me so ehun sunsanso na aha me saa ne me ma me mo pleasure me a anka me hye me ho akomfo last week wow nanka tinache say your program ina nyame nam so jewo tofi me si mi wo fie ekobo 12 me da ho na me dwene kwan a me fa so a me hye me ho akomfo nti me da konwa modem na me hwe ceiling fan no
ɛna me hwɛ de maye nti school table bi si honom na am say ada na me mpie nkokoli do mo nkofa table no emesi ho na me nyina so ɛne ahoma de 8 akora de a me so me ho me de hye me kon wi a me wi a me pia table ne to twene fom a ɛne ahoma se ti o se ye de o mewu na asa na awale o na de yo na asa okay nti Tofi me da ho saa dwendwene kwan a mefa so a me hye me ho akomfo na Tofi sa week na mebusuafo ye mesa no maye ha Tofi na ma hyehyɛ metia ma me fo sa se adwendwen me a me sha taliam de ba me hu se emu aye ha yes Tofi adwendwen ahyɛ me so saa se wo hia me a wo de obehu se me yale na me a me nam ho de menim se anya yade ne mum adwendwen nti Tofi na minimo na minim na me da honom a me practice kwan a me fa so a me be hye me ho akomfo wodam honom no ti me da ho saa me hu de ye na number bi afrɛ me frɛ me na me peke na me simpaacho ye hwan a o simpaacho unim Tofiakwa na me simpaacho o metie ni program ne pa na o si ni producer na o si ye behia na me se adai enti hwan na me ka me problem nyina kire na me se maye ma adwene se o sinke bo tour memra ha se na condition na makomu no enye se metimi afatale kra de aka me ho ache se me ho beye kama se mepie okay nti o ka se memra no na me ni di nkomo se me pese me hye me ho akomfo na menim se Nyankopon ne nam so a ama wa frɛ me no se radio da wase Tofi me se kwan ye fa so a wo producer ne frɛ me ho si ne wonti ase eye Nyankopon ne ma ne frɛ me che se me dwene ho a me nti ase na me se program a me frɛ ya che na kwan bes no fa so keep me number na me da na se na me se bra Nyankopon hira wate na otu me fu bebre na o ka se me mfa atare enhye na me mra ha ena mama na o ka se nne mu behia me wo ha na Tofi ma asem ni nyina ne se okay try answer abusiafo enu abaya ma me ho adwiri me oje eka asem wo se sa setena kire wo so a aya hwi amat me besa me bonyum we me wi a Rocky me pesa me bonyum bi eti se YouTube no mo ba ma me kwan mama body a okay
hwɛ na wankɔhyɛ wo ho akɔmfo na ewiase obi enyawae ɛmfa wo ni situation no sɛde akoduro ɛna yɛ dwoada me ka kyerɛ wo sɛ unim ne ɛwɔ w'anim ne wo daakye nti sɛ wode adwene hyɛ wo tirim sɛ mepɛ sɛ mekumi ho firi wiase ne deɛ lalai ɛmmoawo Mami, to boase ni eni nkomo ye wodon hwere be efa ne kakra. To boase na eni nkomo. Asetena mu no. Eye den de ye me de anne me de wo ba ye no ye. Enka wo hye wo ho akonfo a true na menim show yi nti. Ene woti manim a me ne wo bon nkomo nka sa abre ka ye di 1 week. Me da Nyankopon asese waje wo nkwa. Amen. Toda adwene mu no. Sɛ obi koye biribi no anhwa a utifie wo bɛka de opɛ ba situation no duru baabi a ɛna wohunu sɛ yɛnka ni wachi a osi agro no ɛdɛ mami asetena mu no ɛdeɛn na esi ya ɛdeɛn na esi ya ɛma bɛ 20 years ago o ha wadwene enunti adi udamwa besi ne to boase na na no o flashy bibi wo phone ai ne so radio ne so ba me pese eto e boase ne edi nkomo Tofi mpacho me dase e wa akonya wo di amami Tofi me pacho na me ye abaya masiso Tofi na me ho ofe na me pe life me di ade wansi di kura ya me ho kura efe na blantie bi hu me wo asafo na me wo na wonu asedi na me si pe life ni nti wonu antimi amese me pe no suro na ofele se bi oba beka na mampene okay na mpacho odi kosi obi so nti odi kosi obi so no na meje pene ti Tofi mpacho meje pene no na menene wo ho study me suban me so me study no ti ya ho sa na obi ahu se afede ye okay na wode nsa ekohu me maame ne me papa se opese obo ye ka ne se kokoko nsa na adurachi opese omo hwehwe me a omo musa na se masim free ho okay nti Tofi me ni ablantie wo honom ye ka se be ma hwe wo ba na ohwe me ankasa na me wo 23 years Tofi mitiwe be ma toka ma me pen mentwa won toro metimi de ne nuamo number ma ama wa busa wo mo ba ma na toka de ma wo 23 years me pesa me hu ade a wo ye no a blow na dwene ma at the age of 23 years o hia wo a ewom se wakobo kokoko but enhye da nya awade ede na wo ye blow na dwene a e ma wotimi to sa aka no ma wo Tofi me dase me pa chew de ma ne toka ne ma me se osi mejo okay oba open enu bia na wanya no okase mena na mada na ade a ema ne ye medese osi ade a wodwa woni wiase se oba wode ntoma etwa mu okay enti waka kire me se oba na obeto se ntoma bomi mu a onkasa me hu biem awale ne so enya maso ena oka asasem ne de kire me nti Tofi me pacho menene wo hosa nti na adru se yekototo eniema eso de ye me ho ade awade no awale mu okay nti Tofi me pacho ma de ma to aka ne ma me no nti da ko me wo ho no no a obi a otwi ena o se oba me pese me wale no woni card ya ene na wa hya ase a o kire me ka ene obeto ka ne bia ma me nti dako me wo ho saa na o ka kire me se wakohu ka wo baabi nti manage ho na mse o di obeto ama me bia menim se wo penti wow me so me pe ena oto saa ka no ena wo de breme wow nti Tofi wo de breme me ma me mu nyina nim abusuafo nim ti abrantie di ka ya breme ne wo ho na Tofi abrantie nso Nyankopon adaro ma na ne nsam wo bi tina wo ka ti se ti di de mankrofo edi etwi
enti bra bi be peka ni bi atwi enti oba ya na oba bla ne ho me de mini ho bi o osi coach makohu adwoa ewo medals mi busa na wo se wo no ne baaye Ebao sa brantie na woni ndadana na minini se oba ne honom na onya madamfo onya mehwe se bla ne wo skenti oba ne honom a okwa wonya kakra e de ko ndi because me de enti ami bisa sa asem no oba no ho woni no woni ni ayonkofa bia woni ni nkomodie minini ni ayonkofa onse me pe enti me pese me hunu the reason why abrante na beba ni tirim se obeba betwa asam de ato so Tofi de ma mi hu ni se na ode meme ba be panim menti ase o Tofi mesu ebesi ne menti ase enti me yade bi wa adwaye enti me ne o producer kasa na o kan sem bi kire me ti hona me sere bone fa che se awurade mfa nche no okay enti because enti America no on say ebia enka bema tieni o se eye oyonko ba ena eka wo ho asem a kire bema no a kamete yi adwene beba mitimu an se ebia oyonko ba no pe ba bia wo hye no abehye because ebia no nani brew anya hwe no bema na toka ama wo but masem ne say abrantie no a oba bema no ho no onye wadamfo onye madamfo onye wunua onye minua enye wadamfo bia so boyfriend no da bi ena onyina ba bia anse ope onse me peda onye bibi a kire se ope da bi menene ni nkomokrada na aye den no do be fenim me eno na menti sa asem na wo ponase chese meso metnase besi na medwene ho a menti ase enti na meso me hwehwe se nka minim ba bia ote a ka meso mekone yire honom se ene wanya ba ma papa anware no enti Tofi oba bla ne honom na obeka kire ne se wo humi wo medals obusa na memese me ne bla no ene ba ho Tofi sa tam ne so na minim medals se water fompo na minim medals ena minim ade cross wa ye ne wo medals wonom enti Tofi obi a ya toto ne ma to me mpabo a me de be wale Tofi me mpabo an kra madam fu bi wo ena me de ko che no ene mudurachi Tofi na mo hye date ana na yen share date ba na mato ne ma no okay enti na ye boa ye ho e wo suma se ye sofu ma ye date na efise na ye be ma wo sika enya afe na ye betena se bia obaye adwuma ape sika kakran se efise na owo sika e basa awade a obetimi aye me ho ade okay obetimi aye me ho ade enti Tofi bla ne be ka asa no na ya hihya wale na mehwe se makoto me mpaboa me de be wale ya to ye bible be ma ne so firi bonwure Tofi me ne nyina mpo ne ko bonwure ko hye mu kenti papa bi ya ko kente minim se minya 25 years die na ebada me na so ameki akwa ba na afọ asote se abrantie no mum ne ekobọ be ma na mane be ma na ne ka kire me se oba ya no se blackbedu se wo hu wo medals wo ne be ma o kan pense kan ni pakro nyina a kire me nam se me medals ne kura wo he minim ba bia Tofi mentam kese na maboso enei fra Tofi anka me ma ho anka me ma na anka na me hye me ho akonfo no enne wo mu twa ntro de tu nkrofo so asema enim na wo mu ka to nkrofo so no Tofi nkrofo bebla mi hu ne se de ato me no nkrofo bebla wu a wo mu anya akonya te se de na me manya akonya abetna fidi kase isu amekasa ama menua ma ne menua mema mo ate a wo mu awuo enti Tofi na minim se ebetimi atomi akasa amrinka mawu ti Tofi bla bla ne ka sa asem no afidi e be menya freme se ontimi nwale mi biem wono an ka sa obewale mi ontimi edi anim guase asem nie Tofi makodwa toa maflem krofo maka bibia be me se ya
ne be ma foforo akọ medos wo de se medos wo no akira me fa akira me kwa se hotel wo ho se nka me hu be ma de me ne be ma no akọsepe ye ho wo ho abla to sana be ma no dwene o se obia be ka kye ne se na bla bedu susu ye na damfo enti obegye di se watimi ahu me wo ho a wobusa me se me ne coach na ba ya me ka se ye an abla so a be ma ne se enye wono na me ne na Tofia abla so a asem ne nimo enim wo ne obi kura akọ ho anka enya wo ya me ya Tofi na ka me ni medos ne so a anka enya me ya enti be ma na timenya akokoduro abodin badu akyerɛw uni no adie na woyeye me pese me hunu ni awoyeye Tofi me pacho de me ye ne se me de na atumi ni esunku a efi se minim se Menim agu ase awo me nam fufuo na me hu se de na osi hwe me no de obepe ne ma me no akire na oba na anya na ope okay nti na che o de koto oba bi anim na oba no beka wo ma no but atimi amese me okay but akire no niema na be ma no ye ma wo no na wo hu bibi se sa oba no frɛ me ka kyerɛ me se oba na ba ne dem honom na de wo ye wo dem hono wabɛda ne mpaso oba dem ho so yale na wabɛda ne mpaso wada ho sesi enti wo hye trouser enti wo hye da twetwe trouser ne kosoro ma toma egu na sene nyina nipa nye na Menim enti mintuam ni kamla efie ho sesi no no ntimi mpamo ge no ene na be ma na ope wampa Tofi me see e kase obi do because asema wo kan no ni hu a eye ne se be ma wotimi nya kokoduro no wafra waka kyerɛ se oba wo me dem ha sesi a ti ye fast bra be pam no na komadi wachi ti Tofi ti wo kan ya na me some wa adwuma mu ti ho na me sre me boss kwan se me panachew okay na wabɛkyia me boss nti na wonim se na aduru awale nti okay na wabɛkyia me boss nti ho na me ka kyerɛ nse coach si me mahwade no say coach de atu America ko ti Tofi ho na me fa ka me dru ho no ma gay ni pa gay wo dem won nti ho na me fa me sheda fa ayon se me di be plugel no okay na be ma ni so me mu se me nyai na me ka kire gay ni se be den ho obeye dey me de kwa me kwa ko bone ma me ne papa amane enti na osuro na Tofi se wodi komu pa so aga no so na nko ye mebusuani no ye mebusuani ene maame ene meme maame firi maame baako papa baako okay enti nkanya nchen na se abusua no nya abusua bi a ye chen kra ono nana bema ene meme nana ba efiri maame baako papa baako aka enya nchen na usa asante ye ni agade enti sanke di agade enti Tofi nkanya nchen ti bema ne kan sa kire me se madam fona abesi machi wo honom nti me baaye no na osina me pese wo behu se me kan ye no kre aye no kre na wa ye me sa 3 times na me ye bema me hye me ho so a okay nka be bia me ne na dadada nti na ma me ka kire wo se bra no nti Tofi me so me baaye ebeto so na agya oba me beteki ashin kakra na again ne koye na efru obepa ma chew se lady no be pa chew obepa ma chew okay se me ye se me koni school ma kogu nani mu ase na me wo honom na okọ catering school nti wo suro se me ko school mu honom akogu nani mu ase okay na Tofi on say baby ana me eho hia me yi pa ye se bema badu no a bema coach nya kokodro bo amane mention din kire wo no ewom se udi yawde ade na ama na ma wutirimu se monko badu no ho na monko frɛ no misa ne die ntia okoka sa asɛm no Tofi ama wutirimu Tofi me die ndie na aye misu na be ma ne die wo se die badu abeka ne die eye no kra me ka san kra onyini ti Tofiakwa ya kodru se yesi nkonwa ye gu awale Tofi na wo hwe mi huni mu nsuo etie fo mo mfa nkyeme wate se obi didi a na mentam kasie bi na maboso enne ya medeti hei Tofi na wo hwe mi huni mu nsuo ni ya bodwa mi beyi ma no
be me si ontimi nwale me biem na Tofi bedu gina ho de woka na woka oba hobi se woba hobi ya bodwa oba se woba bi na akwa no obi na bo ne pa na asesen Tofi ebesi na medwene ho a mentiase ya bodwa ya busa no ne bla mo wo honom ne bla mo tamachi omusi adwa aye no kuraka na me si enya no kura menim ho hwe ti na media ne safe de na mentimi nkasa biem na aye misu ena eje omo kan ya na me sofo ne me maame me papa obi aba mu bi ena enkoda na asem no tu etwae ena be ma ne ti ase na Tofi me kam na si akosi se me di Nyankopɔn din pa enkrofo achew ewa fidikesie iso se mensada mensayemo se ubusa Tofi obeka achiro mensada mensayem na mekasa se obi twantros to obi soa me di Nyankopɔn din po achew se waye wadwene se wo twantra to obi soa jai wate jai na me koduru se sankanya Tofi mu a anka mahye me ho akomfo kanya ne senka metie o obi beka se ebia meboa nso me a mete wona menim pen a me fam na Tofi entwa to so ya ha abusiafo ye beto aso afiri hora na asem a oka no tie ni ye se woni ma de bi ho hwe ne de to so a ay asem kase on say anwumre utie me asem bi kura wo ho a uhunu bibi but when you munchiremu yi but said ye usi ka asem no o ka no te said ye akokoduru a wo de ka no o ka no te said ye ade no esi ye pe anade na uhunu ye no said ye wadwene ye wo no ebuka anye sa na te but on so wa mo obi anya asem say ora badu menim ba bi a wo se wunguye na wote ase a menim se anwumre yi se wante kora obi beti aka kire wo na wiase saade bie obi otwa troto obi su bia ni pakro mfa de hunni Tofi na onim bibi me be se me kan sa asam ne kire wo obi ani ho a odi asam ato obi so ama asam no wa obi wa o kire na semu me ehia obi ante na se because me sure say dey no mu hia ya mu di asem no force wa na obra no mo force ensem wa na o maame no ne wo ka ensem wa na osofo ne wo ka nyina no na o mu wo doubt bi say ade no wa ye na ebia kana mpese obeka no kure me sure say no mo force sa Tofi sana no mo force ba na usu mu no unim se bi piensi nye Tofi menya basa na menim hwio me aye me nkoa me ye oba baako awo mema num okay enti na me papa ni wo me ho okay enti Tofi anya atale a hyeme a anka me de mark bi edam nsa ha se okay me papa se me ye basa ntintu ato mapie Tofi nya se me ko ba bi boni o me papa de wo ya bo me ma wo ya no twa me ma lai bi da me nsa ho enti na me suro me papa pa enti me pese me tena se oba ba akodi that's at the age of 23 no kana hunu be ma da Tofi menim se be ma menya Tofi me disi me de hyema adwenim se me mpa be ma onom nsa okay enti me menya na onom nsa na onya basa ni enti na menim se no mawie na menim se mawie wa ablabom na so na nim de wa animu na menim de wo manim na menim badu no ogina wanim hwe wani nkosua mi ni so hwe ni padom wa hia ho esen si su se okoto se woni bema ewo medoso me pacho ai wogina manim woni padom ni nyina anim kan se okoto me wo medos wo nti na chese afedie mi yima no onya afedie oka sa wo abedwafo nanim Tofi no anse madwudwu se ya timi nkasa biem mi ntimi nkasa nam dia yesu
na mi susa na mi huni munyina na adane me esu na mi su asam so nim ho hwe mi nim ho hwe gina koma me abusuafo me kanfo mizo e de ama wo me ba be ka ho asoma kiro Rocky me da me ho abawai na ba bi ko na Kwame Ampadu wato anyum we Kofi Asante na na tro no nyom na ose Kofi na o ma na toye hwe utie story no kokosi a ba bi ana Kofi Asante wo a wo hene penasem no sa henkwa yi na dwene se obeyi na firi ho to twa asem to no so ko wi akawa no e de hye no ebi na ekoso wo menu abai abrabom anwumre se wotie na menim show ya na wo obi a o kan nsem to nipa so a siutrase na wunti ko obi hye no ho akomfo awu munti obi awu adikan wa samado wantima hye no ho so na omo kan nsem so to nipa so no se o msi ha o mani ani se o msi flame asem no pamatade ne de hye wo no adin sa atare no betima aworo nipa bagie adi wow me basa me hwe masori asem no so be ma na yesa wo de achew ana wamfa nchew Tofi me pacho echire eche oye na adwene se ode acheme nti Tofi afede na minni enigye Tofi ma menka asem ba ko bi nkyere ho ebla yesi enkonwa ni nyina wie Tofi hwe me no kasa asem a be 15 years asem mo unim se bla no a picture ane na tare a na ese na aba mani so
sisi a ye wa ha aba because what untam kese na oboso no Natalia shena ni abodwane nyina picture wo mani so ba bia na ogina nyina sisi e Tofi no nim bibi ade a meyeye se edi bla ne dem a ena meti wa fidie kase yesu awrade hu ne mobo no mfa nche no Tofi na asem ne ye meya yes na menim ho hwe nti e ba sa no Tofi edru anwumre no me bo naked wa dwaye dwaye akudware dwaye wo bo naked Tofi na me nhye efise na asem no ye meya ana metina fom ana me kachire nyankopon se de blaye ansama kase a watwa ato me so ma enipa anye ebi anyeme ani okay ama me sofo de na onim se maye meye sa ai Tofi sofo no nim sa wo ye onim se maye na no kre na me pesa obeka nti me ko ye na me ko bo naked na me tena dwaye Tofi ene me kase me kansem papa ba e ma bla na me boa wow me kansem a ede wo haw ebeba nipa so me se awrade e ma bla ne ho ntone da awa abrabom se ode me be panim abepeka atwi a se wo soka bia ma awrade me angin free ni nsem Tofi me yes ade ne sa 4 days 4 days after day no amu hia no na de chie no wo yes ade no to aso sa for 4 days da bia wura dwaye a me bo naked na matna form na boni din na me boni din e kan sama eya Tofiakwa de o ma na tumi woni pa ni mu nyankopon ma de chance aso ento no wa brabo man ne ho ntono enti me yes awie se me de me kominim ba bia wote enti ba ma na nka walem ni nwa ketewa enti hwana na me so me ni nwa mu nyina aye fine enti hwana ni nwa ketewa ba me nchen eno si say bray odi asem to so bedu on your boni din straight say won hu ne ho ano wo soka bia mu ana yaje wo soka bia na me se sa ene won hu ne ho ano da na asem say na me kan ye abla ye bo dwane wie ye na de achen ye no me bo naked 4 days wa dwaye se nyankopon ma ne ho ntone wa abla bom da so se wa o ma me ho ntome na opese ma de pa bi ehre me dia wono so nyankopon ma ne hu ne ho ano wa abla bom na Tofi me dia me kan asem ne tra na me de gu honom na me sorry ye wa bo naked wa dwaye no so wa kan tra wodi ade a wo ye no ntunsan so wa akire Tofi de ono so ye no ho nyame nshira no nshira wo ni producer me sin kanya ne se bia meti ha sei no me kasa mani pe hu mi se Tofi hu mi se bia na mani ma ye fefefa me de tia no na kra be ho asan ho ifo se Tofi hu mi a hu ka be kasa bia menyem be 9 months de onyem kra ne ho ofe Tofi ma ye basa sakatu mi ni di o mi fa aduane nkama no na me hyede mu na ye madwendwene saa nti me nima de kra nyame nam so a ma o producer no ofre me be be say ba ni sei abrante no wadwa wo ho atwe oto wo fom akansam agu no so ade ye me yani obi so de ne baba be ma we awade o obey be kwa kwotena ware ehu niema nkoyie da hwe be man adwemboni ani suboni ni niema obi ayedie tia no etoda bebre kwa awade a enumi bia obi akofa no no de hu musuo no de abesoa wo ewa awade a wakom we na miken sa badui okonya obi baba akwa no ababa wa no ba awade na se no we innocent wo hunu no ho ano da bia be ma no eda amane mu abusiafo ndena mpanyin se wo kwa awade a aya bisa nya be ma bia na ya ware no nya oba bia na ya ware no hwe enei ana oba yi ka asem we se badu no o kan sa asem ne to na bra boso na efri bra sa de ni si ya be ma no ye se o de ache obat na asetena na ye rough because gidie no akofom
woni ne tnas wotene tna check kakra ansa na montamote ana yeden Tofi mi pacho de ye ne se mate wase afede ogitu mu de bibia che me no na menene wo ho na afede na ye wonyina na oye akontuo ho adwuma odi ka ko baako okay na ye ball no okọ baako de na me wo 22 okay na ye ball no na obaye nti Tofi mi wo adwuma mu mi wo ho sa na Miss Menim ne car no na obi abe pake ne car ne bi na wo bu seat say na odaka ni nti ho na ofrem na say na obi a wotu kwan de obeye de nti ho na oka say wo kofie memra nti ho na me kokra me boss na me say da me pacho coach si memra nti me kwaba afede me koya asem obeka ne say ya bomi o ene Tofi na nye yize se Menim se upese wutu kwan na ye bom ma wo ba se nye yize kra be enough for Tofi wo fon eye basa ne maso ya ye wa rechichire nsema be ma kwa ahohiahia ma mo ka kire wo mo hia ma o mo de ma wo mo Tofi mechichi ni resa ma afedie original no jina se be ma still ana akontuo no awo nani so okay enti yesi nkonwa ni nyina wie ye na wode chairman no na ka kire me se o tu kwan o kono onya 3 years waba na obema obi agina ne aye me ho ade okay na Tofi timisme ye madwene se onye me hwe onye me bone enti meso metena se achen no Tofi besinne obanya nsafo ya antene nka se wawu se de na aye no enti ne maame mokura ma ne nua ketwa betena me chense ebi mpo a ofreme ena osimo nka nkyere abusuafo na me nka nkyere wo mo nso obetena ho hu we nyina enti wo mo ampo na ka kyere me se omo hyeda na omo ma omo nua no betena me chense ombe hu se bia omo bla no afreme a Tofi besinne ontene nka bi ontene nka family no so ontene nka omo ontene nka ebesinne mfie be seni Tofi me pa cho yemfa ne se be 15 ada se be 14 years okay enti na kire say promise a ode ma wo se oko after 3 years no obehwe kra ma obi agina akire because abusua no munnim mo ho dada eno ka hu bi there be ana ma anya beduna anke wale yansa na oko okay enti me pesa me kire se ono no eja wo hokoye no be 15 years 16 years ba na nimu no sasam na okatu trimu ninti no ama wani anya ho da se woni be ma foforo be di nkomo Tofi me pa cho enya sa asem na blan ne de to mesunti se ye kakra no na busuafo ka che me se nka menwale fi se me ye oba baako ti menwale na me cheki se me kofa be ma sana ebia ebeto me enti ene ma mentena me baabi me ye adwuma kakra me nya once the be di to bibidi me ho to me enti ene ma mentena me baabi ti Tofi nti bayi na abusuafo hya ase se wo mo pressure me na Tofi enye yizi ye beba ho say for 15 years ya 16 years ni onti coaching kada enti ne kada ni nua na obetena on chen wo free ho ne maame wo ho ni nua no wo ho me no mo kasa omo si bas sabre so still omo ntene nka omo si omo ntene nka nka omo si omo akọ baabi nso omo si o ho no sa awofo no se omo akọ baabi omo ehunu se otiase ba won ntene nka obia ne wo tene nka obia so nka no hu bibia nkyere wo obia nka no hu bibia nkyere mti Tofi be 3 months ni na mesondaye mesondaye na se waba na wapra ewo ni tirim eno si wapra oba na okofa ne wa akontuo mu no ene na busuafo mo asisi ne wo kwan bi na daye ne musuama mi hu se wawo
Okay. Ewo ho nti ma me hu se otiase na Tofi mahwe bibia hu se omo abusuan ne mo ho ne ma me fam na meka Okay. ne nua panyini Tofi osina oni ne da wakwahya konto mu na omo hu no so Ghana ha ya o. Okay. Ti Tofi onu hu no 2 weeks pepe be ma na nka me wale ne hu ono ne blood 2 weeks pepe no so 2 kwan no 2 kwan enna ba akososo okohye Abidjan yasi 15 good years o manachi o manachi bibi ne simple enna oba nachi tina me ma dwene mu ne se ene wo se ase wutu kwan ase ne ye twa wasu sa na me ma dwene de me fa ese esa enti we ya fidikasi a nipa etie ye ndoso e free bra be ma ni ja wo hokoye no me ya sure say now na tie ne de BBC mu ntam because we oba we be ma say BBC BBC good intro good e free sabre no ba no for be 15 years ni no a wo ja wo hokoye no be ma bia hu da Tofi me nyina fidikasi yeso entwantro me kase me gina obi ehum me ho da na me di ntro nipa baako na Tofi se mitri na enye wa wale hu se ye die yo Tofi me se be ma na ho sikan wa make meteni so se ya ono so wa sorry na sorry na Tofi die me hia ye o ye be ma wote abusuye fie na Tofi mi gina wo fidie kasie yi so mensa ye mo pa memma na omote omo maame so no sanka be ya me de Nyankopon din pa ma chew wo bosia kura pe na nka fa ko ha dan te wo ho na te wo ho Tofi hoso wa ko hia Tofi onim ade a me pe no wo ho ye se wo ka no kore on se uyo obi a ko beka so efiri wo kra no me hunu ba ma bi ada but asema me bisa we me listeners ni me viewers say wo outside no hunu say uyo oba wo ka no kore a kire se badu na sema wo beka to so no na wonim ho hwe badu no efiri sabre no besi ndei wa hunu da Tofi mre bi na me hu ni mazin me hu na me bu na ni chie me no ya adwene na me twam kwa nti me twam na da mani hwe na mse wo hu ano da usan dome no ai na me kana me de me kɔ me baabi se wo ti yo so ti de onti okay na no na ba ohun wo no otimi hwe wanim o hwe me na o fa ni o nam ne kwa na me nam ne kwa nti me se twa mani hwe na no so atwa nani na ye nyina ye ni be hia ye na me se bu na ni chie na mse wo hu ano da na obene nam se ya na mse aka asa na hu no na brabo no net sen hu se toda otimi hia obi hu se anya adwuma na oye adwuma de se bi me hu no nika bi ni t-shirt bi ni slippers bi a hia na mse slippers we ari eno na be sha osa na me ka asa na me de me da mani na ya se nyo obi ani di no bone fa ye hu di o ade na wo ye for 4 days no me besa me kan pin abrante no ohunu ne ho ano da enye duabo me besa saade we ho enne nipa etie na Menim show yi e de hye wontrim me nipa twa asem ato me so da na obi ye wade na unim ho hwe na wode ya wo hye wo mu no ubie wano a eye adwuma wo eye adwuma serious enti anwumre no me bese me tu fo na me ka kire o se nka asam ntoni paso wate na anyesa enipa no nsunsanso a ebeba no so no wankasa woni ahoto nso ni ahoto sesei abrante a wokohia no abusua fie no nti any problems a wona mu nti na ne so montemote Tofi me pacho se abusua fie ni kura na nka obi ntete wa anyhow Tofi
me obi aho me ni enwuaba me nwamu nyina ya mema nti makase so obi bo me maame bayi a enya me dedde nti se makase atia mase anase se me maame nya bayifo de amase nya bayifo mo me da se me na mesumi ntimi nkase ntia makuma da me se me bla bafie osi me ne makum me yire nya asem se bra nya abotere obi anya na ye me a enka se ya na obaka kire me enso tofisa nko ba bia nko be soli kikiki no anko kaseti ya na kuma metame blachi tofi ma anya sa mo ya na matumi bla ne fo se onya abotere ebeye ne matuni fo enti tofi me kono minim se sana tofi unim se me kasa su be ma we so obebo kokoko tofi wode shinap wode kawa wode sika wode ntoma no de bafie tofi se de misitie no ho me bɔ me ho modene ɛna me nhwɛ be ma se ompada fam ompada unimpa uni akonwa menim se ye ka ye ho bom na se mo ka mo tribo ma mo bitima ye bibi ebe ye bibi nti me nhwɛ tintin na me hwɛ kase tofi mi ko fie ho me ye obia kama na kuma bia wo fie ho tofi se ya busuya fie ni ntie fie no omunsuo na ya bula na be ma sensuo kosi medwaye na me de adwale eno na omuhu bida omuso nim se de okroko ne de oye ni ntia mo no odo unti omuhu bida ne tofi se me kase mi ama tunsuo ni bia se bia me kɔ hɔ a na mi ama tunsuo a na me gina nyame anim na me twa ntwe bema no ana tunsuo no na sensuo no de akosi adwaye na makodwale ebi do fe tofi me se mete wakonwa Yesu se ya na masore tofi oya me kama me yama mi kama na se ya se de wo ne se tofi na minimo na minim a akama ankotom se ya se okofo obebia ba na wo modi oba ni na okọ ti tofi na minim wanko akama anko na minim mehwe be ma na dwua wo dwuna minim se be yeye ama meme ya madwene se nka bia odi kakraba na mesum de kakraba na nka akopedan tofi de meka bia ni hɔ a ofa ba ma no ai ntimitimi ka kire se wo ya mami sanu me nka kyerɛ se ta wo ma me da awo ya nti wo ba ma me hwɛ wa nti wo so hwɛ nti da bia me kasa se na me se wo de nka yenkɔ ne yenkɔ bɔ blanka manti bia na ye de wo ma me sika akoma no nya dia bro de nya manti kro de opa yenya ni 2 weeks kakra bia ye benya bia nka ma akɔsra bro wa tofi me se o mama me ne de kura na ni nso o mani ska na o ma me sumi bia na o hwɛ na ne de yesu a o sinka wo yire na ka o de seska we ebe ma no na wakasa na msi aden na me yenso me ko hia wo bia wo yesa titofe ehwa na me di ahonte me ye nipa bibi ha me a me nka nkyere obi okay tofe opon entokwa nkitinkiti anom ne me ku na ofi onyina ma mo me ma me amane edo wow me mo obi amane minim se ebia na me pebe ma no me be ka kire me ma me mabusuafo mo bu befu afede na omo be fa be ma ne ho tan na afede do omo de do no na anye adwuma na nanim abeye ha omo mu no enti bibia na me de aye hu enti ho na afede me ka kire ne se enya adia enti me atoa so me bi cause abro me so tofe de meka bi onfa na adwene mmame senka omi ha dan tofe onfa na adwene mmame enu nti na ama matena sesa besi saa mra meti ho no okay minim se nyankopon ti emle da ye ni nyankopon de obehye ne ho enumonyam asema waka no kora nyame be ye wate enti sese yenhwe se wuyi yawa wafa saa nneema yi mu nyina afiri hɔ a abusua mu na wote o nuamema o maame o papa o nana
wo unua ma ha mo ho problem be na wo face bra wo age family tisisen Tofi me pacho ma me nua mu kakra ansa na me wi amaba me a me ma me mu wo de me pese ye kan kakra bi ko me pese abusua no ye montamo bet say mate Tofi me mo bi asudin eye bi si okay ema ye ko bi ena me nana ne so wo yade bi ma me ntina eye me fepa ntine ntoma ne kra unsa asantefo de eye bi asi a esi ye twantoma yeah me yesi me ntwa na ma me se afo ne to ade a wona na ye ma na twa bi ena me pace kana me to bi me pam kwa ye na me sister ba ko ba ya what tontoma yi bi ade mum sika munim de mode ye in fact me ya se opese ma adwene nyine ya ne se yesi ya nwene ma obi na me de ma adwene ma ne se opese o chem se sanka ma wo ena ka mi wo kunu na ka me hweba ka me mfa me sika no enye se nti asem na okan no me yanti me ba fie na me ba koto na me su sana me se rade hwe ho ne monyamo ate na Tofi ene ba me ma me mo fam so a me ne omo na tifie mi a me ko ha dan na me cheke se dan wo hode a ene ese o san ba fie Tofi mi wo sa ma me timi ka chem se yene wale na se sawone ma efri fie ha se Tofi dia na nka ma me ahye me ho akomfone se sa week no me ma me tata me sa na me je me ho a na enye wodi awalie tata me senti afedie me bia ma no oni me nwa ba ko afre ne fon so na wo mo ye me e wo fon so ti aseme ba ma no anam se me wu a aka me pe na me kansa kire me ma me ti Tofi me ko hihye dem na o producer and ti Tofi abusua mo ho me mfa ne easy woni na mfofo di nkomo na wo mo aka usika nto na ase wo mo kanya wo ni wo usika entop pala usika nya we Tofi emema na me kase me nua mo ye mema nko ano me na me ye panyino na wo mo di machi enti me won keto a na za wona aye oba panyin na mema no mum aka di wachi emema wo twi di machi wow Tofi me so me ye oba me boa me nua mo se wo mo benya baby esi na omo ahwe omo yire mu se me pese obi baba ma fa me na ohwe me ye dia awrade nhira me nwa ma mo na omo so wale a omo ntimi nhwe omo yire mu be ya me kura me ahonho a nti Tofi ne mpa ya me bonti omo dia wale ha me obi betimi ahia oni ne bedi nkomo no omo aka sembi ya obeka se enhame enso na ehame okay sese yenhwe be ma uhu na kire no ne akoso wo family no muntina amwantimi ane nanto aso sesei wo memma bi wo abrabo mu a omo decide se omo pese omo ne otrana Tofi obi ani hode na ba ko bi ena obeka kire me se opeme pese o ware o na di ni sikwan Tofi me de ne ebe fia me ma me se ne ho ye nkokra me busa be man age so wan kan kire me nti a kire na o ka kire na o se o 50 years ka Tofi nka me so de me cheke se nka age de sanka ye number aka se mo age ye nka ye number ono so 50 years na o ye sure se san hwehwe mu no ye no kre Tofi eno die and I also can off saying me were 40. Oh, so 10 years difference there and some Rusubia. Nanka also open. I say, I get home, not be even what it. Young fast I can see and for marketing for Mother Roma. And I did drink here, your friend no Mizu abagaso. Be what you drink here a hoodoo minu, your miss fruit ho, and your mango one ho. Na a cheleka crab no the goose sia abba ed the papa. Na when ye de callous nina sifu woman be. Etiabusha for pebi. Ha
mizo ni de on wontimi nyae no mu ekura niema vitamins ahodo ekura no ho eye serious uwi a mesraw aya pe 5G no wo no wate na 5G no ono nso oni mizo no nanam omo ye nuafo na abusiafo me ka 5G no a on say guarana wom grapes wom grapefruit wom jensi wom na green tea enso ewom sa niema num yi ene akeka bomu a abusiafo ye de gum na onum bi prekope na ma hoden aba mu na hoden no ba utimi de ye nwuma bebre mema beti asema making ase ma so beti asema making ase me ba cho se wo pe bi afo ani kire sompa ha ye wo so am 0246 270 221 0246 270 221 me ba cho wo wi a na anase wo de ehwan overseas 21st clinic ehɔ no a wo be hu se container bi si hɔ ma ne jadan ne na abusuafo wo be kɔ no omo hɔ Bora ho catchus marketing for Adaroma umenya drinks ni bi ewo ho 0246 270 221 se utie me online na utie me wo abrochire na pese obeye o ma me yie party bi na pese wo ye birthday bi na pese wo dia wo frɛ 0246 270 221 ba bia wo bia no ye de bebro na wo hwia wo hu se na nsen no wo cholesterol no kwa na ekosoro eno da nchen a untini no hu se emu asisi a mamin kamfo aperativo emfamao eye twan kitinkiti bi abusiafo efi Italy abonten so na eye bitters na ni bitters na aye no enye ne alcohol wom ni bia pacho we alcohol nim eye herbs eye han ni niema bi ene ye de aye na mo a wonom no na eyi untini numu srade no adedamu ni nyina na emu afirim sere be ya moja no ebetimi adi chese ekona eba ha frɛ 0246 270 221 0246 270 221 na oni ye ento kese ohima mebe koma homa no so abranti an open Amana sere Ada uhuna wanyini sin wana uhwe ni nyini na wanyini sin wo bebra na to fisanka ejide meme die anka meme huni se eye number okay na eye ahokyere kakra wo wo sunti na wo pese wo de fa ne saa anase eye akoma mu no free can me basa count na ewu mu kire me ma me say ahokyere ntina o ma bisa asase no o ka kire me say ahokyere ntina me de efa be man adentina me mo empire na am say wo se me nwale na menye me ne ma frifia ha na menya obi sna obewale me na mayi me ne ma frifia ha eno so ayasem foforo ayasem entina chese be man no ya pese wo yi ne ma frifia ho ntina udi na chi me boa nabi o no no dia tie me ba choma men kan sam nkyere ho samfum so wi ne nipa bebraye na wo wiase an ne wo sofa ade a wakoma eni akire no nko pa chomati e wiase enye obia na be ware twi na me kan wuti me pa twan ewiase enye obia na bewo ewiase enye obia na betena be ma ho me nkyere se wunya oso ne wode na wodo no a me pesa na me ka kire se wunimu a ene okodu fi a hwa hwehwem wan kanche obi se wonya 40 years kura obi ne obi hunu wow yes o ho aye fe papa. That's it. There's how me fair was star now no the buy no. Hey. I'm telling you. That's it. Me kind of cry na cho sabi me what you me already so I me say oba e kan ti mi ba ni mu say ya ene me fe. Ene on chain da okon mu no. Obi a obehwe obi a be hu say ne okon no fa kama. Enti ene no de mpesa me ka kire wuni.
se wadwene mu no se wo tirimu se wapa awade ho a eyemfom so asema me kan utie afekura na wo ho ye fe trust me anya se me ka asema ma wo tirimu aye ode o ene se wo koduru fie a gina hwehwem na twa photo fato wo se asem we Tofika kire me ne wo ho aye fe papa ena obi obehu bia no on se wo kala no enye kala wa frem nti se de nyame bo wo no the same kala no ena wote we unso obi wo ho a ka obehu se wanya free 40 kone na sefu na nanimu mumu a ne obi a wada dan mu asu adwene empodi ma me se my tantant yes because I one o am ho kwantia ena sa de no koso menye odi for but me ka kire o say se wo ja adwendwene na wo sha ase ni nyankopon ayonkofa mu yedena urade be hye wani munyuma ma wo age wonsam amen obenya bema na ni da ho na obedo enti se bema no a wo pese wodi na chi no se eye wo maame se ware na sesa anema firi fie ha nti na pese wo de force kodi na chi a enye sa mistake no onfa nkosi ba bia na wontimi no nkosi awieye because abrante no me ka kire open onno but pressure no e wo so ofie no e na opese wo gina pressure no so esesa wo niam akotra ba ma bi ho enye sa amfom so no nkodi wo hu awu na yen twen free neko obehu ani monyam awurade e be hyew so obi aka kire wo say wani matwamu a oboa ohu aye fe na wote ho me ka no kra na kire wo menko ahoma no so 0551931931 0548931931 Rocky moma boa okay minister ba na yenin komo kakra menim de o wa opese o ka kire menua ba yi ema me aha na menim hello good evening if you pressure now, and not from Sao. I know. If you pressure now, obey you to see how cool you. Then you'll be out of the town, or not calling man no more. Pressure from at the same thing, I be suspect that also we are the entire baby out. Why wouldn't things we lie? Oh, be I a body as well, so body I see him. Maybe so I mean what's wrong with you. That's a move. Man pressure no something. So that's the man pressure with him. Now you have a cost. They know when you're 40 years, and they obey the pressure, no matter what coconut to film, so no first what to my mission. It's in the slow, the manual relaxing decision you be taking a dog one of a car. Not a religious stress now, woman. Mate, that's it. We are say, any decision we are no be taking also for us. Now, we are say, no, be and for pressure and case me take a decision. Now, the relationship serious here. By my own pen, or by own pen, simple. Hello. Hello. Yes, sir. You get Tofiakwa? Yes, sir. Yeah, my joy. You also Bema. Would you tell them who be doing another? Mpacho, mami nti osinia. And me about Mamma who buy. They are not make a can say. To see a question of the time you say, one fancy pro, and then the man must say, well, I want to feel and into them and on Pena, on court. And one pay is what you might know and not upon them, but not the case. Obana, them man now, or the hotel, the man now, caught up them and what times, yeah, them and friend of hotel, Obana and Miss Out, we inquire wine. Okay. And or women inquire what who will so you could pick a chin for quite, Coyes, and Obama and then inquire wine. Then you know, yeah, and it's so big. And I put them on one more, but I can't put them on. And I also I will chant on evening. Ate me da se ma obi mra bi. Hello. Ba. Ah. To ba jo ma je. E jo so senior.
was around with you. Radiadom. So, I put you out the man in your barn. And now I'm making a catching set. When you saw another one. Okay, a puma. The beer and a puma. A woman. Yeah. Woman, look at her, open who will be separation. As you are the work of French, and then call the treasure. Nasa ne bonsam jam no okoto. Mate. Me da say. Mate. So say me bisa na question be mi no to aso. Ansa ntumi amma no. Ye adwuma we ya no. Yesua nipa o. Be ma no ompe no. Enha wo ho. Na wo kwa wobekwa akuhie gya wo ho me ka kire wo. Menim sa akwa no nim sa abiri mi gu na wade. Ba enye yi. Hello. Hello, good evening, Tofi. Yes, senior. I'm going to go here. Radiadom senior. But I am in the national home market. Okay. Mamintio. But you never ban me money shedding. Okay. And the woman said, no, mamma, and answer your mamma, and Kasa won't honest here to keep because that's so. We I said, the beginning, my minister, come up in a winning in our after by the country woman. My minister, okay. To over the more I see any about when you have I'm a Kabusi and I had a Martin with my family. Mate, let's see. Hello. DJ Tofiakwa. Hey, that's saying. Let's see any news, Swami. Oh, Mama, that's saying. Boko me we group all and chen hope. Mate, Mammy. Abasubodi and a neighbor or mema. Happy birthday in advance. Thank you. Now be about your one in green bonibia. Yamin think I can't see Franca won't see him. Hey, where there? As more catcher me near so, Obi Obedrin watching what in Yamin in Vienna. Hey, and I won't walk around you. And the affair of me fear about Conan. Hello, Perfect. Yes, I'm about you. Because the cassette among shares. Okay, Adam, I'm into you. Coffee. So you bush your knees, and fat. Come in, now, me have to answer in the year. So I'm bushing any. Yeah. Now, the make come say, Namisha, and fat. You be take a figure, no. You couldn't, what you know. Now, the best of the Catholic sister, no, and a wakan. As a so called provincial local to Jim, until the voice. The sister will be a. What will be said, I did not the catching and the Ah, Obeti. Oh, it's until the voice. No one paying a middle of the man away. Ate, me da say. Hello. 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 Okay, Nana, yes, Nana, who didn't need. I'm into you. Oh, we said we shall answer. Come on. First one, sure. Oh, so for check the Gaya or Bootia. And I said, oh, wrong. Yes, I sent him a Bootia. Who about wrong with Gaya to Bootia. It's a couple of them, I know what I know. So, we need the customer of Gaya or and also come on out the demon. Okay, Mate, me da say. Hello. Hello, good evening. Good evening, senior. Wahine nyamin so one do my phone in na register me dey ma yasmin na. That's it. Me da se so me san kwanya. Na me bi say me nua ba no ye du. What dey? Me nua ba no ye du ma dey. Okay, bibi ntie bia na ntimi. Won say em pese obekire na chiri kwan bebre sa. But me pese me hu de ntia wo bisa na say e bia achire wo behia say woni no edi nkomo fofora na ya hwe. Me ba so me pere sa na one thing me say ka obekire hu no no an kasa. E wo ska no an kasa en high die. Kutu di kwa se ne woman. Na nko no an kasa sa na ba. Ba what na bi fi ho no mo bo bra na bi. Me ni say eni beka. Age 40 years in the nkwa twene ho. Akan ono an kasa le ban a. Na sa so ndie no obenya libre.
Medama. Meso medasi. Hello. Tofi. Bema. Majo. Uzo. We den kaya kuma semu. Kafra. Mi ya ba no. Me shene din. Ya men titi no we mai. Na edi no bono sa badu ni. Me ya dwo mezi. Menim badu bi sa. Ni ba bia na me ya dwuma na madam fo no. Okay. Kan en tren sem ni be 1 month da. Ada se what kan bi nya asem ana se what kan be hwo. Ne una na je ne ka. Ba na yo. Menim be 11 years yo. Kan tren sem da. Okay. In the Bible so ne. There ka we kura na Bible so ne. Ya friend badu. Orisi badu sa. Ne bra. Ngane akom ni nchiremu. Edi mu wa ike na me last na me ne dalet ne ka se that na di bia onya ka na odi anya asemi. No say woni. Edi wo mi ka se na ma me machine na ne ni pa ya me ni mi ya na. Ne kopere na hwe na chiri kwan na anim say de eya eka. Why? Me da sisinia. Hello. Hello. Yes sir. Tofi Majo. Uzo be mana. Ani me da mama mbra ho. Afra senior. The tell me about my uncle to ko obi den trap no na o fi mu pami ya china o mi e ti le ko tu ni aso ni petro. Asa na mi ni en de no. O si e be yi no obegbo di am na aso wa se dia. E wa to wan ti di ba. O so fi asa ma to ni obegbo dia en ka uchi re chi. Na me ka to ni ya ne se o na po ti. Mate. Remember pa. Te me da se. Hello. Hello. Emma. Tofi. Emma na. Tofi Majo. Mejo so senior. Na nyuma me chia Sompa atie phone na dwuma phone na. So mu nyina joso. Me bra ba ko Tofi me na te so ame ye fe no fatom. O tie mu papa. O fatom ye da se nyame nhyira o. O tie mu papa se ame ka se kra wate. Tofi median in contact na ojim so the longest name. Okay senior. Tofi mami ase meka kakra. The meka se ma o ma na ba mumu. On sha na honde me. Na me gina so de atu aware form ma binom efo. Se aware ewu hia mani pada sani. Na ebinim anya bia o mu di agro. Ye hye sisei. Na ni abre hu se waduru ba bia so aware. Onya di o tete. But ebinom so te ho a o mu de di agro se be mani ni skanti. O mu de di agro. Okay. The message say aware fonso. O mu panto mo fo Tofi na me so. Me da se. Me for twato na me nya brem fama Menim sefo no no mo be take over. Me pa cho wudi ni ba be afra me free. Hello Tofi. Ame. Mati mami nti o mami. Mami trapa. E puto odi mami ngaba. Nyame nshane bi. Na me blaba ni adot. Ni nyame ni se ko ka kwa. Okay. Se ko bi so akoma won ni se won na baby nso. Okay. Ano me be na problem ni ka. Mati. Na ni mo ni mo bo. Me da se. Mini aba. Ya bre na so ye sorry. Afutu be na wo e de ma wonu no ma. Me pa cho. Afutu a medical dia ma menu ya ma se. Mo amoti awale ho no. Pa ma cho mo fa ni die ni wo bu afata bia e twa se ode ma wukunu no. Fama no eni namfo achi. Yeah. Nhwe de wadamfo ye ne me ye bintiti wukunu wo fie. Fa obuo ni ani die ma no. Me pa cho na de tosu mienu so ye wo mo twa asem edi tu obi so no Menim pen a me feeling tina o kasa me ba ha mesi sa asem ne so sa no me nsada me nsayem me de nyankopon di mpa obi a cho se ne dan mpa nwumre mpa wa ye wa adwene se wo betwa asem ato obi so a mesrew jai wate na sesa na mu kunye na ye wu why okay me shout of me da se me da wasiso anu producer Mate. The one frame yanka Menim die bia esi yanka meti ha onya nwu ye wate
That's it. Da foforo bi a wabɛtena ha no na wankasa se de ahyɛ wo mfromuma wate Erade nhyira me da se pi me ba cho me din de Tofiakwa Minister IBJ and produce show no Rocky Junior Adaroma ena oboa yen etwa yen eko Facebook and YouTube ote akosi agye wa kode boaten eso enka news ene to aso